police paying Pia or Galamsey area. Mama order said, you be my abusuafo yɛma obi biara akɔ abade ba my Ghana Media TV ɛso na yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ galamsey ho nkɔmmɔdidie mu sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ galamsey yɛ adeɛ baako edi ɔman yi enya ɛnam so ama yɛn nsuo asɛe yɛn saase ɛsɛe yɛn kwaeɛ ahodoɔ a yɛkyekyere sɛ nkyirima bɛtoɔ ne nyinaa ɛsɛe nti ama aban n'ani abere sɛ korodɔm a wɔde nhyɛeɛ egu apono ɛso na ɔsoafoɔ hwɛ interior ministry no ɛso ɛyɛ onimonyamfoɔ Alhaji Mohammed Muntaka ɔno kure yɛ asoase mmarahyɛ bedwani na akwade atodwe akyerɛ mu sɛ wɔn hwehwɛ mu ɛyɛ adadi sɛ ɛyɛ galamseyfoɔ yi no asɛ wɔn ne sɛbi apolisifoɔ no mu bi no mu anaasɛ ɛyɛ abanbɔ adwumayɛfoɔ bi no mu egyidie sɛ wɔn bɛboa me ako ɛde atia galamsey no asɛ wɔn ne bi no mu ɛwɔ ɛyɛ nkitahodie ɛno nti no wɔn afa adwene bi sɛ wɔn bɛhwɛ na wɔn ayɛ nsakyerɛeɛ ɛwɔ ɛyɛ sadomfoɔ mekyerɛ commanders a wɔn wɔ mɛnsini ahodoɔ mu na sisi adɔm bɛn ne sɛ wɔn hwɛ baabi a galamsey wɔ na commander krom hɔ nom no wɔn hwɛ no wɔn ntumi ɛmmoa ma yɛntu galamsey n'ase a wɔn bɛsesa no anaasɛ wɔn bɛ transfer no na wɔn de ɛyɛ police sadom foforɔ akɔ saa beaeɛ hɔ nom no na sɛ yɛde wokɔ baabi sɛ kɔkɔ tia galamsey a wowɔ bosome mmiɛnsa sɛ wobɛtumi de ayɛ saa adwuma no sɛ woantumi amfa anyɛ a yɛsan so ɛbɛsesa wo na ɛtumi aboa ma nneɛma akɔ nkan ebiem na wɔkyerɛ mu sɛ wɔn nso so a wɔn firi wɔn man so na wɔn aba wɔn yi mu foreigners na wɔn aba na wɔn yɛ galamsey no yɛnya hu pɛ anaa yɛkyew pɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi edi pɔtew yɛbɔ wo ɛkɔ wɔ akyi na ɔman kora ofiri mu ɛbaayɛ ebiem wɔsi sɛ nne yi sɛ yɛkɔ galamsey site ne kɔ hu mfidie bi ɛwɔ hɔ nom a saa mfidie na yɛhu no yɛnhye no yɛbɛhwehwɛ mfidie ne wura na yɛhu ne wura no nso a yɛatwɔn no nso aso ogyidie sɛ saa nhyehyɛeɛ mmiɛnsa yi a wɔde ɛto dwa yɛde gu apono so ebɛtumi aboa ma galamsey no yɛtu aseɛ yɛhu sɛ yɛnnuanom Chinafoɔ ɛne wɔn a wɔfrɛ amanɔne dodoɔ no ɛbɛgu ha nsɛmpɔne a wɔkɔgye no ɛnti sɛ saa yɛyɛ baeɛ me maka ahyɛ sɛ yɛkye obi a wɔyɛ Ghana ni na wɔyɛ galamsey site anaa wɔyɛ forest ɛtwa dua anaasɛ wɔyɛ computer fraud a yɛne ne de asɛ biara na yɛde wo pɛfɔ okuro na sɛ sɛ abaeɛ yɛde nipa 107 asafo okuro of 107 92 ɛyɛ Chinafoɔ ɛne yɛ nnora Omanshi China for me, I think they are going to be about 13. You see, I'm that in the way you are at the end of this week. The baby I'm a one something. So the way the chief will be away again in India. So go on over and say, oh yes, we'll go. Because the new people say, Omanshi, Omunsa was say, over the days somebody, oh yeah, my man. And today, yẹni àyàkè because ṣébi wúni ọmọ kọ pẹ ọmọ sọ yẹ fún ọmọ kọọtù pẹ ní àjẹni bíbíà ní àjẹni gbogbo ní àṣẹ no ẹwọ ẹtì mi báyà ní ìṣọmọ àtọni jẹ náà sẹ me as the Nigerian minister mi yẹ interested in positive finger mi interested sẹ why dey somebody ògbó na àṣẹ mo twa náà ẹ̀ ẹ̀ wọ́n tó àṣẹ ẹ̀ stop this. A little stop place and then the Ghana I was doing some Ghana happy. And China also. No money in there for them. You are so early a man for one that is said. China need be a free neighbor or free to groom ever. And now India or free to groom ever. One country security clearance. Oh, the groom. And son of the other. There was a groom now that I say when you're the property and son papa. Yeah, man for mom and by or more security background. Because as I say, you don't know, what is somebody who go to war down, not what you bet. Well, we do have to pay. Somebody I know we do know, so about the process. Now, and now say that I say, yes, it's not yes, I shade you. Your court, if your court forest or an answer can say, side, let's say you pick up motor, excavator. I think you know who know. You see, you have a chances number. Then I'm married.
The chances number the bar, CID, Monko DVA, Nemopo, wine tea, and I did your women. Namu Chopra. It is three things a year our practice this guarantee. The kind, who are all free Ghana be a lecture of the other local. The dozen I think, yeah, very who than this idea. The rock of Penny, our hand mouth, not the little after the council. And the dozen answer. There is no way yet. The same way I started everything. It's a natural idea, they say. Say, say, best answer. Police paying Pia walk and say, area. My mother said, you be my friend. I am back from and you will already see commander, divisional commander, walk and say, yeah, they say, well, who come home, they can't say, you see, what's around it? When you but what's our own to be fighting and say, and so you will now you are for also, and they can't say police for now. I'm for now, you will so mention. Ya Musa Kaya was a daily work. The daily answers to say, the billion results. Because Yahuse,